ayefo ya mamunyina akwa abadem benyansa poso samri kinyase asodem enewi nana ya mu abeyi otoso minu ne mfinsi aduonu obetena akonwa so awudi ye no eno ena ne wobehye ho fa asafo hene enmo se wote wo no berima fredi agina bibiu ena afi nana ya mu abeyi nankasa we ye mamponten hima ono so ena wote wo sisie sanso na nana ya mu abeyi ne hokani nikunu ena wote wo yi nana kejesi ena edikan no a wote wo no ono to anyon ro so na ansa ne yakọ nana eku adwum a woto so yinu dubi ase hima worum nyina de wo nyam ene wodo ena abeka bomu sede be ya nana ya mu abeyi woto so yinu ni finsi aduonu a obetena akonwa so wodi yankobe ya henu nyina wo no wo beba no mo de aseda de aba beda otwedi ampo nana kejesi ene yese atwa na ba no ama no ayefe ayakono ndi sabre de sabohwe aso dem ne wa wode na ase ebema otwedi ampo afi yankasa ena esom no behye ama asa ene nnwom ne mpinti akabomti mo mayenhwe asa ne ayiyi ne kakra na ewi a ebeto aso de ama
amona mobema ɔman ne asomdue ameyɛtumi akɔ yɛne but ehia ahemafo a Nyankopɔn esuro ɛyɛ deɛ bɛ ti wɔ mu nti ahema no yɛ very important. Christ is about ɛbɛyɛ ne ade Israel for yɛ free Haman himself wɔyɛ the plan sɛ Mordecai deɛ Mordecai nso se ɔmbrɛ ne ho ase sɛ wɔyɛ Jew ne no ɛnyɛ deɛ bɛte sɛ santene ka sɛ ameyɛ santene metoto masante a meyɛ deɛ bɛyɛ ase metoto me Ghana ni a meyɛ ase. Mordecai Haman pɛ sɛ wɔ destroy wɔyɛ yɛ ama wɔhe san krataa sɛ Jewfoɔ a wɔyɛ mu nyinaa ɛnyɛ deɛ bɛyɛ yɛnku wɔn ne wɔfa ase nso ɛna ɔyɛ ɔhema onyie ne ho adi nso sɛ ɔyɛ Jew ni to ɔne deɛ baabi ɔteɛ no n'asom dwo no Mordecai ne ne nkurɔfoɔ na ɔmo kyerɛ ɔman yɛ ho kyerɛ yɛ ne o nti obiara a wɔyɛ dɛ bi ahotie mi already so a ɛnyɛ Nana Akufo-Addo no ba na mekasa kyerɛ nananom nso because yɛka ɔman yɛ ama mu a mo nananom nso moyɛ deɛ bɛyɛ woka. The governance system of Ghana is not made up of only politicians. You are our traditional leaders. Tinema Embuye, and I'm going to be there. And Esther, what she says in the offer, I better I can't move a year. Oh, senior, I say, what the Italian I said, when you be on the farm of Canada, the possible, but that's not about 20. Man, you have been said, a passage say Israel for no who Mordecai Esther, who you treasury. Oh, you didn't have been said, which I owe Ghana as a break. What did they say you? What's the baby? There is no boy any of my Benjamin, I saw a pattern on the planet. There be a rush. Sorry, I'm one. Dear German man, if you were here, yet true. I don't know if you be new. But what Transi who said, Yame will tie me travel man, Nana, yeah, he was said, one of Ramababidi or Hima or Kenya at a time like this. Whatever one of a very young, beautiful young woman. Still beautiful. And so no one in the entire shade more we can't say when you have the 20 years on, I will celebrate it. The question is, if you are doing union, I'm a better son and I even said, you're pushing a kissing in a minute or they're going on my man. Dear Apostle, the dear the name, Beba, also. May you about the coming. Enti, what you can challenge you. And that's a year, basically, if you was a more country of a set. Or no, when you actually from one pie. Now, I'm sure I'm profit from the album pie. Now, and you know, there's a bit of a point in it. But, so I'm friendly, I'm a consul, and she be coming. But I will go. Emra drew, Nami Yasona becomes Nana, Emra to send Ghana by Pietro. Woman, it is Sunday and when you to be boying. And now I have left, that's all be a problem of mine. I don't know what you did, that's what country Ghana for said. They're trying to be other person, you're not only a man, they're in a one. The truth is, one man of this more cancer. Only you so many of my beer, and go ye, as a Sunday man. And yet we are not seeing it. The man has a more kind and said, no, but I'm a pie. Now, Mr. William and Fran, what he is swimming in a electric of the album by now. You can come on, man, where I'm going to him out for. When I'm going to go so many go back to your closet. Move around and pass on a Muslim, showing out the idea year. A chili swap. Come on, no, Bradley. Was never in here, sir.
ahemafo a wɔn twɛn wɔ Awurade anim wɔn de nyansa ebi bɛyɛ de bɛn ɛɛba bɛma no wɔ hɔ a patapa ne kekekekeke ne adeade ba wode saa mpaabɔ no a ɛfiri wo dan mu a wobɔ mpaeɛ no ba a ɛnyame na ɛnam so kasa kyerɛ no wɔbɛti nti Esther ne ne nkurɔfoɔ kyere kɔ nti mmara no so yɛ na ade baako a mepɛ wɔ Esther sɛ mɛkɔ yɛamfrɛ me na sɛ yɛkumi a ɛyɛ. How many of us Ghanaians are prepared to put our lives on line for our people, trusting that God will deliver us? Just a moment. And about Payam is there was something said. Never been the one simply on person or Cabado, Minians, and Semakan. That's something you could go out of budget. Nana, there's a bit of Brahma. That's a lot of Brahma. Oh, now there's a lot of Brahma, who Fred Hemai. No baby. Him actually, that you know, or him after to bat in a red friend. Or what did you have there? Then another person for him out of the baby actually. I'm happy. On him, I didn't know myself. My healing and I'm in shape of mouse, and I'm a message to Sibiu. And what? Now, what you said, the message to party, Sabra. What is he doing? Wisdom in keeping the husband in what? In suspense. In certain expectations, and once you open up a mouth, then you know such money can assemble no do. Now, not only ma, that's a mumma, who might open to the boss here. I said, Abigail, what you mean you can cast in such a way, said. When I look at Sasma, that was the wisdom of Esther to assign a Maya to Kunabi. There are two people who are afraid of a young woman. Esther, tell me, I'm not a man. Nana, or people are in more, person, minimum profile in a area, a cell, yes, sure. Why not? Let him or go put to him and ask it. Hey, maybe you don't know what put in a month and call. I feel quiet. Yes, see. I get my him, I say, what will best send for the car. A one a proper ceremony. Amen. That is the wisdom of Esther. Nana, don't pass. Yes, send us some way beyond. Let's be the idea. I think Kenya senior Santimaso. I'm a Santiman for so, let me up for so. I'm a Yamian wedding with them. And I know, yes, send us some young woman, man. Tell you a human and me to a while, yet another year and I have friends. Now, Maso said, let's hear Santias. I'm going to be the woman. And it was us who will feed you. And I come out, you never be the year there. That's all. As a professor, when she answered, but then you know, Esther and the other answer. I said, I answer, who in the process. In the process, waiting upon the Lord. When you are him out, or chamber radio. When you are here. Chain will radiate. Would they woke up and you know, Timmy from was and the right time or casting us assembly to a war. They will not go past for that. And today, that's sorry for the air can be said. And I said, I'm over. Since one another, some never near come over some more better this morning. Yet, to me, my whole 7 time and chair here. They encourage you, you say, oh, my. Pastor, the years you want, they are more special. They are waiting on the about the soup. Yakubu Shira, not only Esther, more faithful, but almost more Esther, the and then not be strong. I'm from one woman. I'm sure when I major, I'm your bad.
die na wo Awurade at the right time now what friend I said the Rami do Crawford in Kenyans for the past 20 years now Obasi will do more than a child yet the Yansa now the Bibia I am the market and you have preserved the peace of Kenyans until this time with the name of Baba the Kanawa or show man so Brown Papa Jina oh what's he want to be trusted or Brown and another when the method is falling and upper how can she separate herself from those who worship you all the time therefore that's who celebrated the festival of Purim because Esther Nelson and the Jew man is here around 7 years from our front now what I'm the story of them what they are doing on I keep praying more money and yes Santimane Ghana my even in her own way maybe see our woman Esther be to the mouth man a woman who be now more nanti and the share with him complaining yeah Baba transfer oh was sorry for around but around one if you when and papa over Canada Mada actually saw Oprah only put to do now can show say around the answer man the minimum around my NTS the minimum for around my NTS the minimum for around my NTS around this one is representing us in the show the improvement may it be said that when all is said and done, they shall also be part of your kingdom. Yes, so we can now put on book. Living Shirama Subia Chacha singing us. Also, saw a woman singing. Oh, my dad, what's up with them to be our own cow set? But the person who be actually on Saturday or the share has on a matu, a liberty was. Ama Casa Yansa and Robian and it's really put you after many Ghana. Sass did a summer when you're major and your pa and the sons of Amen. Amen. And then the guys will be so. My cats also come to Bishop. I said something I can't catch the wish there. Yankopon say Psalm 50. They will day as it up for them or shelly anymore. And they're not quite here. Mention Yankopon and quite Amen. Yankopon sing. Oma fire home to so. Yankopon say they will pass it up for them. Or shelly me Yankopon anymore. Amen. I'm so much no pania. Obonya kopon. Fa se rade ma wasem emre musa. Afa
Then Crawford, Union, and Nanum, Keshia, the Mount. 20 years of being the Queen Mother, near the Kitwa. To pass it up for the other way and go pass. And I said that into a man that will go and go wedding. When we share who come for the Lord, this service will be our son. And I won't be open to be a radimanation. Da from Marshall, they will say, the woman go with Shama. Or cell phone to me from the same Canada. The Radin Savos and our simply and no better. But what was she did complaining about him? Tiffany and Kuba should be in Shirako. Hanako couldn't share Radian Boyam. You are no woman, just and free moments in your years. What Cassa, we are going to Yaman Nadi. When I went for our point to anyone to fear, but my point in frame, you know, one I say, I feel more kind of what by in answer by this shall be paid. All my son shall be so many hours. When I major, and I may open your business and go for them. Amen. Amen. Amen.
sɛ bro bɛba so de bia wɔn akonya ɔbɛtena so ɔde aseda kyinkyinkyin bi ama ɛdɔm ɛne nipa ɛta na ekyi na efi ɛmresanten ɛde bi samu anan mo de ɛnu nyam bɛta ekyi no ɛna ɔbɛ yɛ ho sɛ yɛwura amache bare ne wɔmfra ntoma nti wanhwee na ne gyina hɔ kora bɛwa ne sɛ abɛmu obi amo ahwee a ɔka ne nka ɛde akyɛ no nana na ɛba no wɔde n'ase bi ɛde ama ne ba panyini amamre ne ama ne ɛkɔ aso ne ba a ɛyɛ ɔpemso tumfo osei tutu na ɔde bi ama ne nua panyini nana yakuna du a wɔno ɔtɔso mmiɛnsa santen ma no no ma remfi sɛ kokofu nso saa wɔbɔ ne din bi aseda ne bi ɛde ɛma wɔ mo asafo hene nie saa enso ena nana ɛyɛ Fredua Agyeman abebio a wɔno Kenya ase wɔno na yɛ ɔhene no ɔno nso enie wɔno ena sesei wɔno apie abonta wɔno hu sɛ wɔne asafo hene wɔno maka wɔn ntoma abakyi mu a yɛbɛyi mfonyini kakra saa enso ena yɛhu sɛ ankɔbea hene nso aba bɛka mfonyini ho a nana kejesi nso ne no nkani nso mo fra ntoma baako na wɔno nyinaa nti ene dwumadi no ayɛ fɛ ayɛ akɔnɔ ni nti na ɛretwu ɛna ɔmo de ɔmo no nyam ɛbɛtɛ akyire sɛdeɛ ehu ne pɛpɛɛpɛ ɛwɔ hɔ no deɛ bere deɛ na ɛsɛ deɛ da yɛkɔ so yɛ ne piti dwumadie ne ɛbɛ wia ne sa a ɛkɔ anim a ne sa hallelujah for angels just praise oh citizens of brothers enti ahwɛfoɔ yɛn ho abibi ase hema na mpɔnten hema ena nana ya mu abayi nankasa nana Fredua Agyeman abebio Kenya asehene asafo hene yehu mu nyina nana kejesi wonum nyina ena wonum ejina elim heya ese la na ya yesi bisa a wonum ehwe yi mfonyini kakra na afeyi yakoto dwumadi ne so sɛdeɛ amamre ne amane ese efata mbebebe ene dwumadi na ayakono ayɛfɛ ayɛ krabɛhwɛ ananom akyerɛ sɛ wɔnom wɔdɔ ɛde ma wɔnom ho tie ne nananom aba ahema emu ahemfo wɔnom nyinaa ɛde wɔn no nyam ɛbɛta nana ya mu abayi a wɔtɔ so minu ɛnafom sɛdeɛ ɔno ane kasa mu ɔde tu dwanse mfinhyia duonu emu okuhwe aseɛ ne maame ano wɔtaa n'akyi ɛni na enu ani nansa mfinhyia mmienu na ofiri mu yayaaya na ade ato n'ani n'ani ayɛ ntotontoto ɛnso onya nipa bi no te sɛ mampɔnten hema no kokofu santehema ɛne wɔn ba yɛ nyinaa ɛtaa n'akyi mu de sante de besim ne akonya no so mfinhyia duonu a na wɔsɛ ɔde aseda ɛma twedi ampo wɔka ama otufo kora sɛ ne nuan mahemfo ɛne aba ahema wɔn mfo mo nyankopɔn ne nyankopɔn de saa wotwere na wotwere de wi adadi amem sɛ sɛbia kɔntɔ nananom wɔn mu dwidi sɛ yɛwotutu bo nso bi oto nso no bo awia na ɔhata mu nkumachi a ɔwo ababiasa ɛsa ɛgye abayen ɛrefo saa me sɛ wohwɛ a na yɛsɛ asɔre ɔsoma yɛde na ase ɛbɛma otwedi ampo no ewie na akuya fe na nananom ato santene a kyɛ sɛ wɔn mo ɛkɔ na dwumadie ne deɛ edi wɔn yakɔ akɔto aso nana Fredua Agyeman abebio Kenya asehene no asafo hene wɔn odi nana ya mo abayie ɛyɛ Kenya ase ɔba ahema a wodi ne mfinhyia duonu no wɔn no ntoma papa bi a kyɛ sɛ ahosuo no edi ahyemfiri wɔ mu gold fufuo ɛne ne kekeka ho a ɛnya asɛm ketewa na ɔba ahema wafa ne ho yie paa asafo hene nso ɛno na di nkra edi ahim ɛwɔ asafo hene ne yere nso baabi ai oba papa no wose ni kunu ko ontimi ntenachi enti asafo hene ne yere enkasa baabi afei ena wonom maachi a som no omaye amana ye fepa we ne kan se si wai wo no nya asem keto akra methodist asafo no mu a eneyi wo mutu montene so a de anigye ene ade de akom biaye a eneyi se de oba hema kan ye no afei no mu kosi nkunya na mo kotena se na wo matoto wonom ano kakra nhyia bi no enafom eni obia no beta kunya so a timi di mfinhyia bi ti unya wo de sa na che se aseda ena ade be nya ayefo na aha ena yedi mu esi ni nyina ya to santen na yakobia ya anototo no ekoso ye ka chem se ye bekoso ohobia no ye mamoni emfra enkata wo ho ye de bebrem aha enyansapo kasamfuni so isane no badwemba ekonse mamu nyina mu ene hwe
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya